Ohun. It's just about 32 minutes past 7. Aduana Bakofi Asantini, Akoma 87.9 FM. Join me on Facebook page. Chama, Bibi Aboko deɛ. Ɔbɔ deɛ da no ma. Yɛdi nkɔmɔ akyɛ. Agya, anɔpa yi, me yere, ɔma m fufuo kakra. Wo party, wo party fo huru dwam wɔ fam na wodi fufuo. Sɛ fam no deɛ, deɛ ayɛ no akɔyɛ sɛ nantwie edini no. Ɛsoro no awo na aseɛ no pakyaa. Manfoɔ sɛ wo Kwasi nti na wahyɛ daa hyɛ akyire kyɛ sɛ enwu na obi ahu sɛ Kwasi nti ni hɔ a ɛnyɛ yie. Akoma FM. Me ba o, asɛm wei ma mo nka mo ho bɛɛ sɛ. Ee sa saa na amanfoɔ ka o. Aba mi mi makɔto aba o. Na sɛ woyɛ sɛ ɛni kwan sɛ wokora wokɔ ɔkɔto aba wobɛtumi atena na wo remote na wo engineer na kyɛ sɛ wosɛe nneɛma. Independent independent foɔ ne akɔto aba ma yɛ de na kɔto ɛkɔ ɛkɔto aba. Mo mo reverse na mo nka no ɛka pɛ sentence foforɔ ka. Aba no nye ɛyi NPP foɔ na ɛkɔto yɛ. Yɛsi independent foɔ na akɔto aba. Nti akɔsi nti na ɛkɔto aba no. Ɛhɔ no nti ase. Wo nso wo ka to so sɛ independence na akɔto aba. Dabi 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 mi no mi di ɛmɛm mi mi mpɛ sɛ mɛyɛ mi ho sɛ sɛbi meyɛ akwadaa bi. Next week first May no mɛnyɛ 52 years. Yɛn kɔ station Akoma FM. Nka ho asɛm. Mi mpɛ sɛ mɛkɔ no sɛ deɛ sɛbi nkwadaa nkwadaa wɔn yɛ politics no. Bisa fam no asɛm deɛ esi No, but fam no asɛm na mebisa yi o, Kwasi. Ɛna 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 anɔpɛ ma di nkɔmɔ. Wonim anɔpɛ ma di nkɔmɔ, anɔpɛ ma kɔ hɔ back and forth. Me ne kyɛ ma kokofo akasa. Wɔn se in fact a yɛ ka sɛ kyɛ kokofo sɛ wɔn deɛ wa biribiara yɛ kama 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 kama. Wɔn se ɛyɛ perfect. Kyɛ sɛ the word a kokofo yi su yɛ no no ɛyɛ more than perfect assignment ɔkɔ yɛ nyinaa. But ɛdeɛ na partyfoɔ no ankasa ka kyerɛ wɔ sɛ deɛ yɛyɛ kan nyinaa. Oh, me, ɔmo frɛ me. Kokofu ni makasa. Sɛ party no ɔmo gye ama independent. Akoma FM. Kokofu asɛm a ɔka kyerɛ wo no no. Oh, oh, asɛm a ɔka kyerɛ me no. Na ɛnyɛ biribiara na ɛyɛ perfect ɛwɔ politics mu. Ɔne me kasa last Thursday. Sɛ deɛ parliament ayɛ no ɔmo gye party no ama independent no. Na me ne me nkɔfoɔ no nkasa, ɔmonafoɔ no nkasa deɛ ɔmo nka mo da. Ɛna sɛ me ɔmo asɛm no apa ho menka bi. Deɛ wɔn fii sɛ wɔn yɛ a ɛde asomdwoeɛ bɛbrɛ party no, wɔn nyɛ. Na deɛ wɔn ka yi ne sɛ, wɔn bɛka sɛ wɔn fɛ no yɛ yie ne yɛ nyina so. So na adeɛ ɔkɔ yɛ no sɛ ɛbɛkɔ yie ma no a, ɛno na yɛ twɛn. Sɛ nkɔ yie nso Akoma FM. yɛ twɛn. Na sɛ woyɛ lawyer ni na wobɛgyina ka sɛ ɛyɛ perfect a, ebia na 8 years yɛ a na wɔn pɛ. Wogye aseɛ, ebia 8 years wɔn yɛ ayi srama. Ebia obi nso kɔm de no. Nti deɛ ɔka no ɛyɛ perfect a wɔnyɛ ma no. Me deɛ menkaa sɛ putuo nso, na putuo nso so deɛ ɛbɛgyina dwa. Menkaa sɛ fam no abasabasa, menyɛ chairman deɛ pɛ, mafiri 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 so. Na me koraa sɛ nyɛ problem aba a, sɛ chairman no, ka wei koraa nka menkɔ bio. So ate aseɛ? Nti me deɛ meka no sɛ ɛɛ fam no asomdwoeɛ na yɛpɛ. Sɛ wogye sɛ wei na ɔma ayɛ na ɛde asomdwoeɛ bɛba a, ɛyɛ ma party no. Sɛ obi kɔ independent. Akoma FM. Obi kɔ independent ɛnɛ deɛ yɛsɛ wokɔ independent yɛgye wo yɛtumi gye constituency nyinaa ma wa ɛda hɔ twɛn wo yɛ nyinaa bible sɛ obi anwuma ɛna ɛbɛdi n'akyi me deɛ menka sɛ party ne nsɛe meyɛ party panyin na mmom ɛpie bɛdu baabi ne yɛhia kɔsi nti kɔsi nti kɔsi nti woka sɛ akɔkora ma ɛti nkɔtwe baabi ɛkere so nti deɛ wote yɛ no sɛ ɛti fam no sɛ wo nso woafrɛ fam no afo no deɛ wo nso woakɔ hɔ woate deɛ asi. Yɛne wɔn adi yɛne KK akasa yɛne Setoduro akasa yɛne party members wɔn se deɛ sɛ deɛ ɛkɔ soɔ no ɛɛ ɛ KK nom sɛ obi kura ɛkɔ afuom ne yɛfrɛ no ɛbra bɛto aba. Mese sɛ wɔn ato sɛ wɔn nto Akoma mom FM. yɛn nkyɛn ɛɛ mfie mmienu mfie mmiɛnsa deɛ ne yɛn ngu ɛdeɛ me deɛ me sɛ me me kaka sa ho deɛ na sɛ me kɔ contest biribi wɔ hɔ but obi a ɔno ankasa sɛ ɔnyɛ NPP ni ɔne independent spokesperson deɛ de na afei deɛ ɔka bi nti wei bie kwan ma obiara sɛ NPP mu yɛyɛ awadeɛ na ɛha wa wotumi kɔ independent a yɛntwɛn yɛntwɛn hɛ biribi si esi aso ase aberante bi efe ne birenya na ɔyɛ chairman wotie. Metie paa, metie paa. Ntumi di n'ani si aberanteɛ no so aa. Akoma FM. Aberanteɛ no akɔtena fie bɛyɛ 8 years ɛnna yɛ sɛ ɔsɛ apɛkyɛ ama no ama ah. dodoɔ no asɔre sɛ yes. Ɛwɔ ɛwɔ ɛyi fɔmina hɔ. Asoase. Asoase yɛ yɛ. Sɛ ɔno na mede refer fɔmina. Ba yɛn mu bi deɛ sɛbi yɛn nkɔ nsa ama back. Yɛn biribi a ebi a ɛbɛyɛ biribi foforɔ. Na adeɛ a wɔyɛ mfɔmena no, asabɔne na wɔtwa to hɔ. Yɛ fɔmena ɛda hɔ no, ɛna hɔ wɔ saa o. Wɔn kuru fɔmena ɛɛ NPP stronghold. Ɛyɛ dɛn na ɛsɛ wɔn atumi kɔ independent ɛyɛ nie. Fɔmena ebetumi atɛn ne akɔyɛ party B anaa party A anaa party K. Deɛ ɔmo ama ne yɛn nso aba wɔ fɔmena ama onya 2,000 da. Onya 6,700. Nti ɔmo deɛ ɔmo yɛ no ɔmo nhwɛ yie. Deɛ ɔmo yɛ no ɔmo nhwɛ yie. Mmea no party. Ɔba woka sɛ deɛ ɔmo yɛ no a that means sɛ hwan na ɛhyɛ akyire a ɔyɛ saa deɛ. Ɛnyɛ wo sɛ ma wontumi ne kokofu na bɛyɛ na me aba ɔmo kɔto yɛ me na mekɔto yɛ. Aba a ɔyɛ sɛ ɔmo akɔto aba wɔ fam no sɛ nyɛ me na mekɔto. Na polling station aba deɛ what has kokofu got to do with this? Ɛ ɛ what has ɛyi kyɛma wontumi wontumi wɔ sisi because ɛ menim sɛ ɛyi ɛ ɛsi ama kora from day one na ɛnyɛ adeɛ a wontumi koraa ɛpɛ ɛpɛ na asɛm. Mese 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 na nti obiara bɛtumi asɔre asɛm akɔto aba wɔ fam na abɛ yɛyi constituency executive agyina nkyɛn yɛyi polling station nipa five almost 500 ɛnɛ polling stations ni bi abɛka ho yɛyi wɔn nyinaa gyi nkyɛn ɛna chairman ne dc ɛne wuntumi yɛyi regional ɛɛ regional rep baako ɛna ɛyi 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 national sɛ yi regional rep abɛyɛ adeɛ wei ɛtoɔ na sɛ asɛm na wɔn di kan atena so ɛna na nka sɛ bɔ ɛbɔ adi fi sɛ wɔn gye party no de ama independence no yɛ bɔ adi fi wɔn yɛ bɛbu busu nipa na ɛwɔ nyina ɔdi ase sɛ wɔn wɔn hia no. Ba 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 kyɛn akwasi nti wonyi ni sɛ ɛ ɛ deɛ lɔya siama yɛ aboa NPP no so wɔn de party no ma ne toa so a ɛ ɛwɔ hɔ as the next member of parliament ɛbɛboa. Ah na ɛdeɛ na wayɛ boa NPP. Ei na sɛ wɔn amoa NPP anka saa bere nka mo sensɛn wiem o. Nti ɛno no ɛnyɛ ne ne ka no deɛ mo yɛ no wɔde party no ama na party no sɛ bi wobɛtumi ahyɛ nipa tenten sɛ ɛno bi na yɛn bi yɛkeka yɛn a yɛne ɛkyɛ ma obi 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 a wanka sɛ ɔkɔ ɔno post o ɔno sɛ yɛma no ɔno post ɛna ɛsɛ yɛnkɔ primary ɛna ɔsɛ primary sɛ yɛnkɔ ɛsɛ ɛna ɛdi pinti pinti daa obi a anyɛ ne hwee ɛna ɔkɔ independent obi a mfa party ne ka ama no a ne nua no ne ka ne ka wɔ hɔ yɛnfa force sɛ obi a wakɔ gyina party ne nan party constitution ne ka sɛ na mmom me n sɛ sɛ bia meka sɛ fam na issue me womam 10 minutes a wotumi aka ɛnyɛ wei wode asɛm a meka kyerɛ yi record fa toɔ sɛ biribi bɛtumi asi fam na ɛyi the next election wode asɛm a meka kyerɛ yi fa toɔ yɛde yɛn mpɛ no saa sɛ biribi bɔne bi abɛsi but wode asɛm a meka kyerɛ wobɛka sɛ kɔsɛ nti yɛ kɔmhyɛni wode aseɛ wobɛka sɛ kɔsɛ nti yɛ kɔmhyɛni ɛna deɛ deɛ na bi wɔ baaka no nyɛ ɔno na ɛde ayɛ mo no ba. Akoma FM. O the last time ba me say fɔmafɔ ɔmo deɛ ɛdeɛ na ɔmo ankɔ independent ɔmo nyɛ careful so na mo ɛɛ ɛɛ asante kasa mi sɛ akyea ne mu yi ne deɛ mi fɔm n'asɛm pa deɛ ɛyɛ bad leadership ɛyɛ wuntumi na ɛhyɛ aseɛ na ɔyɛ saa deɛ. Ɔba wuntumi a wode ɔno na ɛhyɛ aseɛ no interest bɛn na wuntumi benya. Ɛbɛyɛ bɛn deɛ ɛbɛto constituency polling station ba region chairman nka ho na deɛ ɛtoto toto no region chairman nka ho. Ne interest bɛyɛ ne sɛ ɔbɛma aberante akɔ independent. Interest ne sɛ sɛ ɔyi nipa ni abɛto abama no. Oh okay. Interest ne sɛ akwasi nti ko. They think sɛ ebi nipa na ɔmo nso pɛ no yɛ mímí bɔ. Akoma FM. O di adeɛ. Na paa sɛ wuntumi paa bɛtumi nyi ne region chairman bi mu. Ba yɛn mu bi sɛ ebi bɛkɔ party. Memportable. Ba ba wohwɛ nea ɛkɔ so wɔ fam ne party mma no bi de esi bɔgye so billboards akɛseɛ edidi kurom yi a ɛsɛ wotumi. Billboards billboards nto aba nka 2008 nti nwini Ghana election sɛ sika no wanya no ɛsram sika no wanya no sram wɔ amrɛ na de yɛ billboard ɛna party executives no ɛkɔm de wɔn mo o ti ase ɛna wɔtwetwe sika ma ɛyɛ mmeranteɛ yi deɛ sɛbi sɛbi o yɛnni biribi yɛ wokɔ social media ne ɛde bɛtɔ ɛno na ɛnso aba wogyɛ me sɛ wofa frɛ MPs no bi na bisa wɔn mo wobisa na MP ɔsɛ mekɔ election ma yɛ mmerɛ o mekɔ election ma yɛ mmerɛ mekɔ election ma yɛ mmerɛ nti wontumi sɛ sika no a wɔde edwo kuro nyane nyane abɛ party office Asante region yɛ ni baabi yìí sɛ forms wokɔ ɔmo kyɛ no office bɛɛ na ɔmo kɔ tena ɔmo de. Ɔse mo nyɛ mo final ɛyi ɛ mo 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 ɛ election ní afidie nkɔ wie na wɔn bɛyɛ no wɔ mo party ɛyi nim new office nim. Last 4 years yɛ yɛ fundraising a yɛ sake dan no mfie na yɛ nti yɛn ti dan no sika no nso ama. Me mpɔtam. Mpɔtamu. Eti yɛbɛto aba biara yɛbɛto aba biara na ɔbɛdaadaa nkurɔfoɔ na mato aba ma na ɔde ayɛ ne business. Eti yɛto wie a ɔsɛ mu nkɔm twa asene na obi a wokɔtɔ taxi. Mpɔtamu. Wokɔtɔ taxi wonni party office. Obi a ɔkɔtɔ restaurant car ne boɔden wɔ wiase wonni party office. Sɛ yɛnto aba ma nwie na wotwa mfeɛ 12 a. Ah, na all the 47 constituencies sɛ watua uh, delegate obiara constituency biara deɛ de ama no ae. Ɔtua ɛdeɛ na ɛdeɛ na constituency ɛyɛ I think thousand thousand Ghana cedis meboa ɛɛ ɔtua delegate ɔde ama. Akuma FM. Thousand thousand Ghana 10,000, 10,000 to every constituency. Na 10,000 to every constituency nipa 17 no wotwa obi ɛde. Mempɔtɛbo. Yɛbɛto aba ɛna ɔpɛ sɛ ɔmo aka sɛ ɔma constituency officer bi ɛnyɛ sika na wonya sika a ɔba abɛtu no na abɛto hɔ aduru so a ɔbɛtɔ ɛno na aduru yi ɛna ɔtena hɔ ara firi tete no ɔama no 10,000 10,000 bosom biara ne yɛbɛtɔ wo so aba no akɔma ɔmo 10,000 sɛ ɔmo mfa nyɛ dɛn. Okay, ma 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 me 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 nua akwasi nti ma me nfa wo nsia meda ase ɛ jabi nti for now me ne wo kasa yi mo mo pick course na atiefoɔ nso akyɛ wɔn adwene kɔ so a join yɛn on Facebook page Akoma 87.9 FM but yɛwie a videos ɛne audios bi exclusively aba from Breman Breman okay mo de ne nyinaa bɛ brɛ me but obolo ma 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 yɛnya boafoɔ kakra na yɛmfa yɛn nkyerɛ mu ba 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 na yɛka ba asɛm sɛ yɛne yɛka ba nnompe ba nkasɛɛ wonim sɛ Ghana ha deɛ ɔmo ɔmo aben ɛwɔ nnompe mu yadeɛ ne n'asetuo mu ɛyɛ ba herbal center ɔmo aben papapapapa wei yɛ tetetete aduro na kyɛ sɛ nnua yi ne nubra ne ahan ane aka bɔ mu a yɛde tu nnompe mu yadeɛ ase ɛde afiri nipadua no sɛ yɛka yi ɔde hyia bi anya ɔhaw ɛwɔ ne nnompe mu sɛ ebia ne nnompe mu na abuo ne nkasa na ato afa ho a wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Ban Herbal Center yɛwɔ Kumase yɛ yi ato nso agogo yɛbɛn Agogo Government Hospital no ɔbaa yɛde abibiduro bɛka na nnompe no emu abu no yɛaka nsia ne kukuro yɛ akyɛ sɛ wo na wo kora no mu amu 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 asan so na deɛ ne nkasa no ato afa ho no wode w'ani kyerɛ mu wɔ Ban Herbal Center Yɛbɛboa no akyɛ sɛ yɛde abibiduro aka na nkasɛɛ no ato afa na saa kansi ani pɛpɛpɛpɛpɛ. Spinal cord ahodoɔ a wanya haw wɔ mu a ɛnɛ wabubu agu fam a wontumi nante no, wobɛpie mu wɔ Ban Herbal Center. Nnipa mpempempempempem ana na wɔn wɔ saa haw no bi wɔn baeɛ no, yɛde abibiduro aka wɔn ɛnɛ yi wɔn afa wɔn ho adie. Ɛnyɛ nkasɛɛ anaasɛ nnompe mu yadeɛ nko a ana Ban Herbal Center yɛhwɛ ɛtu aseɛ ɛwɔ yasoɛ onim na mmom sɛ ɛba yadeɛ bi te sɛ stroke yadeɛ no, yɛabubu de sie bi agu fam ne fa nyinaa dwodwoɔ no a, wobɛpie mu wɔ Ban Herbal Center ɛbɛboa. Na yɛwɔ abibiduro bi hɔnom a ɛno no ɛtu stroke yadeɛ ase nko a ɛne tu bɔ pɛ na yɛde ka wo sɛ yi a wobɛhu sɛ na yadeɛ no ase adwane afiri nipadua no mu aberɛ a ɛkɔ a ɛma bio. Saa nso ɛna mu ɛna mu yadeɛ ahodoɔ nyinaa no Ban Herbal Center yɛhwɛ ɛtu aseɛ one time. Wode sie bi anya haw ɛwɔ n'adwenem sɛ bi a wabɔ dam ɛwɔ adwene no mu a mesrɛ wobɛpiem ɛwɔ Ban Herbal Center ɛbɛboa na yɛde abibiduro aka na saa adwene mu haw no ne nyinaa no yɛtumi atu aseɛ. Ɛtwerɛ yadeɛ yɛ adefo papapapapapapa yɛ a sɛ wode sie bi ɛtete ne sɛ yi a na wampɛ aduro bi ano ɔden te sɛ Ban Herbal Center nnuro na wamfa ntu saa kyerɛ yadeɛ no ase a, wahwɛ bɛwɔ ne so akɔpem sɛ nipa no ɛbɛtoa nananom ɛwɔ nseɛ dɛ ne nti ana ɛsɛ ɔde w'ani kyerɛ mu wɔ Ban Herbal Center Kumase yɛ yi ato nso agogo yɛbɛn Agogo hos ɛyi government hospital no ɔba a yɛbɛboa na yɛtu asɛ saa nso na ade w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Tɛtɛma community 16 a Lashebi yɛbɛn Ban West Club hɔ no a ofrɛ bɛgye so na yɛno atwe nkɔmɔ 0244 ba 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 083 482 0244 083 482 deɛ twa toɔ no ɛyɛ 0272 500012 0272 500012 wofrɛ Ban Herbal Center yɛbɛgye so na yɛne watwe nkɔmɔ na biribia ayɛ fine. Na Oxford Institute of Business and Journalism awurade nyankopɔn ɛyɛ school papa. Oxford Institute of Business and Journalism yɛde 2 years ɛkyerɛ ɛyɛ NAPTES diploma programs ahodoɔ a ɛkɔ so yɛ akyɛ sɛ nɛ woyɛ ɔwofoɔ na wotie yɛi na wopɛ sɛ ɔba ɛben ɛwɔ nsɛntwerɛ dwumadie no mu ɔkɔgye nteteɛ ɛwɔ nsɛntwerɛ sukuu mu deɛ a mesrɛ baabi a mɛtumi de me nsa si me bo na maboro mafiri so atafere mabatwɛ na maka biribi aka kyerɛ sɛ ɔde w'ani kyerɛm ɛbɛboa abɔfra no na aboa no ama no akyɛ sɛ wabɛyɛ nsɛntwerɛni ɔkunyini ne pabene ɛwɔ Ghana ne wiase nafa na nyinaa deɛ a ɛyɛ Oxford Institute of Business and Journalism yɛ na yɛkyerɛ yɛde 2 years NAPTES diploma program ana yɛde kyerɛ wa mepatwɔ courses bi a yɛkyerɛ ebi ɛyɛ ɛwɔ Oxford no ɛyɛ journalism and media studies, san so ana business administration, hospitality management. Ɛno no ɛyɛ mfinhyia 2 pɛ na yɛde akyerɛ na kyɛ sɛ waben a ɛwɔ nsɛnkyerɛ dwumadie mu. Na akyerɛkyerɛfoɔ nso a ɛbɛkyerɛ abɔfra no adeɛ ama no aben ɛwɔ nsɛnkyerɛ dwumadie no mu yɛ obi a ɔmo ɔma wedare wɔ nsɛnkyerɛ dwumadie no mu papapapapa. Yɛwɔ 6 months courses bi a ɛno no ɛyɛ short course na yɛakyerɛ a, na wonim sɛ yɛkyerɛ no, wohu sei a ɛyɛ sika na ɛde ba wobɔtɔ mu a. Courses no bi ɛyɛ cosmetology and makeup, na kyɛ sɛ ɛno no wohu sɛ ebia wopɛ sɛ wo make, woyɛ obi makeup ɛwɔ n'anim, na sɛ ebia nipa no yɛ kɔkɔɔ na wode paint bi fifafifa n'anim, powder bi twitwitwitwi n'anim, na nipa ne kɔkɔɔ no atɔ so kama, bɛwu sɛ ɔkɔ program a wotim sɛ ne ho ayɛ fɛfɛfɛfɛ. Na wie sɛ yɛ a sika ɔbɛyi atɔ ne tɔɔ sɛ bɛm na ɔhome sɛ yi a, mesrɛ nti sɛ ɔbɛgye nteteɛ ɛwɔ Oxford Institute of Business and Journalism na saa cosmetology and makeup no yɛtumi kyerɛ. Saa nso ana digital social media marketing, ɛno nso bosome 6 pɛ na yɛde akyerɛ. Wɔ phone no ekura no, wobɛtumi de ayɛ business, wobɛtumi de ayɛ office, wobɛtumi ɛde ayɛ wɔ adwuma kasa a wankasa bɛtumi de sika aba abotom paa. Saa nso ana radio broadcasting ne nyinaa no yɛkyerɛ, video and photography ne nyinaa no yɛkyerɛ. Wopɛ sɛ ɔyɛ TV presenter, radio presenter, wode w'ani kyerɛ ɛwɔ Oxford Institute of Business and Journalism a, yɛbɛboa no akyɛ sɛ wo nso abɛyɛ kunyini ɛwɔ mu paa. Yɛkan yɛkan wobɛhu okuma se yɛn na admission forms no yɛgu so a yɛtɔn a yɛ Ghana cedi no 20 20 cedis ne saa mmiɛnsa pɛ, na ɛsɛ ɔka bɔ mu a ɛyɛ 60 Ghana cedi pɛ na wode abɛgye nteteɛ ɛwɔ Oxford Institute of Business and Journalism. Ɛno no ɛyɛ forms pɛ ana wobɛtɔ a, na wonim sɛ wofiri kwantenten na ɛba, ɛnyɛ problem. Baabi abɛda no ɛwɔ hɔ nom, ɛnyɛ asɛm ketewa. San so ana ɛba ne sɛ yɛwɔ studio ɛwɔ ɛyɛ Oxford Institute of Business and Journalism, yɛ school mu hɔ nom, akyɛ sɛ yɛboa akyerɛkyerɛ nkɔfoɔ nom a. Na gye ɛba no practical saa, wobɛhu sɛ yɛkyerɛw na wotumi yɛ wɔ national service a wopɛ sɛ bi a wotoa so kɔsua pɔn mu a, wokɔto wɔn mu a wɔmadi kan no ɛwɔ level 200 pɛpɛpɛpɛ. Yɛkɛn yɛ website, wobɛtumi akyɛke ɛwɔ www.oxfordinstitute.edu.gh na kyɛ sɛ woakyɛke yɛ deɛ fa Oxford Institute of Business and Journalism bia no, wobɛhu ɛwɔ hɔnom a ɛnyɛ asɛm ketewa. Na wobɛhu yɛn ɛwɔ Kumase. Yɛ wo sɛ yɛka Kumase asɛm bi a, ne yɛka Kwada so Ohwim ase Rolex, ɛhɔ nom a ɛna Oxford Institute of Business and Journalism yɛwɔ. Saa nso na Santase Star Junction, frɛ yɛ ɛwɔ 0504, Oxford o, Oxford 23 40 05, 0504 23 40 05. Deɛ twa toɔ no ɛyɛ 0244 72 40 87. Wofrɛ, ɛbɛgye wo so na yɛne watwe nkɔmmɔ gye. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛnyɛ yɛmfa atiefoɔ kakra. 032 03224 98035, 03224 98036, 0243 114497. Good morning. Hello, good morning. Sir. Nyame adom, na wo sɛ meyɛ ti o quick. Yɛbi na abotire ɛnyɛ quick mo late kɔsi nti. Yɛ nkɔfa program nti na yɛka ne saa no wadaroma. Yo, wei deɛ bokum to party yɛ commander fire. Fantastic, fantastic. Na kakra a mɛka ne sɛ fɔm na ɛhɔ dwo a ɛnwi nyinaa ɛfiri kɔsi nti ɛfiri dɛn na Nana Ado baa hɔ, ɔkaa sɛ ɔretae kɔsi nti ɛsiane sɛ na ɔma mpɛsua no so ɛnwo delegate wɔ hɔ day in and day out complaints na wɔde brɛ regional chairman na ɛnyɛ easy. Ɔno ara na ɛdi ka de na na nkɛ ɛfiam a wɔso ɔkɔ independent esi dɛn na NPP fo kɔ so abama ama no wene yɛ esi dɛn ana kɔkɔ hwɛ adwuma adwuma so ɔbɔ ne parliament so a ɛsom bo sɛ yɛmfa wo nua no yɛ MP na wonya kwan gyegye sika bi ɛdeɛ ntina na fɔmena woyɛ MP a one term pɛ na wokɔ ataboafoɔ gye ne sɛn, wogye ne sika saa gye no ambulance ne nyinaa nkosi aga ambulance ne wɔnyɛ fa wofɛn du yɛ ɛhyɛ ma so de sika de ma wɔ nyinaa akyi sɛ wo so wobɛtu no na wo ma mpɛsua no so nyɛ no ayi wafi mu a masɛ gyina nkyɛn ɛ aba ɛkɔto yɛ na yɛ asomdua aba na ɛkɔto wote sɛ ntɔkwa bi asi hɔ ɛnso wɔ hɔ a kɛdɛ bia ntɔkwa yie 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 yo yo. Okay, but that's good morning. Hello, good morning. Akuma FM. Hello. Okay, also betumi aba homa no so 0322 4 98035, 98036, 98037. Good morning. Hello. Yes, sir. When? How can you? You're from Hamza. Fantastic. Hamza, coming to you. Nyame hyira wo paa. Kyerɛ na kwasi chairman one. Ebi wo bia Nyankopɔn ka no paa na fa kyɛ akɔ so kyerɛ no yie paa na zuba. Ah, ɔna bu zuba so Nyame hyira no. Sɛ ɔpanyin na sɛba na Kofi Asante yɛ interview no, oburanteɛ baako no sɛ na brɛma wate sɛ yɛsɛ yɛ hɔnom no nkurɔfoɔ a wɔyɛ tutu asɛmfoɔ ne sakawafo gu hɔ paa na. Wo sɛ aberanteɛ no wantumi anka so. Wɔsɛ ɔka asɛm sɛ kim deɛ bɛtumi nyɛ asɛ papa. Oh, nkɔ hɔ yɛ ho ani 3 days kura na mesɛ tu firi hɔ. So ɛnoma ɛkɔ so wɔ hɔnom nyina no masa nyɛ osuo so wɔn wɔsi kurom wɔsi osuo kɔkɔ a yɛ ahwɛ adeɛ bɛtɔ nyɛ. Ɔn edu sɛ mi amoyɛ ka no kura kyerɛ nipa edu edu na ɔde bɔ bɛyɛ sɛ 10 a anaa ɛfɛn sɛ 11 akɔfɔ mɛ street mu na yɛ deɛ ɔmo ɛkɔ so wɔ kurukuru no. Biribi a ɔwɔ biara nyɛ papa, osuro sɛ ɔbɛka. So Sakawa boys yi nneɛma a wɔyɛ no kurom hɔ biribiara basaa basaa na woyɛ bisa asɛm ayi sɛ ɔbɛka no wode nam na adwaeɛ. Meda ase. Good morning. Good morning. Yes, abakyɛ wɔ ɛni. Akoma FM. Bɛdwa di mu di ɔkɔkya yi. Mami nkyɛn mi nua. Bɛdwa di asɛm wa ma ni chop. Ɛɛ me a wankasa ɔdanfo bibi ne bro ɔno ɔna bi gyesɛ tiani. Ɛɛ yɛfɛ no Thomas o Thomas ɔtie o paa kapita ba tɛtɛ ba. Adɔpɛ yɛ pɛ ne ntɛm quick one yɛ kɔ why. Ɔfa adeɛ kan na ɛkɔ so wɔ Brɛman no. Sika ne nyɛ serious thing. Security na ɔma da. Ɛnam sɛ security sɛ sɛ sɛbi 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 polisifoɔ adeɛ sɛ Wɔn a wɔdi nneɛma bɔne wɔ Ghana hanom nya sika no, ɛnam sɛ deɛ wɔbɛdie nti, wɔhwɛ baabi a nkokoa no nya sika no firi. Wɔma wɔn ayɛ deɛ wɔayɛ nhwɛhaa, kyerɛ sɛ wɔn nkɔ nkɔka na sika no mma na wɔn nso nyɛ de nti wɔmfa wɔn sɛ security no deɛ ɛkɔ so ɔbra wɔn nim papa wɔn nsɛm ɛkɔ so security sɛ ne nim baabi bebree but wɔn mfa ho. Papa ne nkɔ Kwamina sɛ Wɔte sɛ Kwasi nti na Kwasi deɛ ɔka ɔsɛ ɔntumi asɛm ɔka Ghana fo nti o mo yɛse yɛ ho kyerɛ sika no mesɛ hyɛ nipa no bɔtom but aboɔ sɛ mo ntumi wɔ position wɔse yɛ ɔmo ama ama nyanka wisia ɛbrɛ nti ɔmo ba ɔmo sɛ ɔmo de ɔmo mogya koraa ba abɛgye ama awusia ho atɔm so wote wɔ so wɔnyɛ sika kɔtɔ Chelsea but amanfoɔ brɛ nkɔfoɔ ɔmo de ba yɛ brɛ Wɔnyɛ sika tɔ kaa ne bo ɔden wɔ asase o saa na. Mate, medase, good morning. Good morning, sir. Yes, sir, why ni? David Solomon de sani na wɛso. Fantastic, Solo, ma mi ti o, ma wɔfi de ne nkɔ fam kakra na mi ti o. Fantastic, fantastic. Na ɔna bu kuta sa kyɛ ne pɔ, me kyerɛ ɛsɛ sɛ sama ɛyi ɛnumfo nyɛ ɔpɛnifo na David na mi ni ɔbɛka sɛ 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 Ewura Mahama ɔno ɔba a ɔbɛgye ɛyi akunafoɔ. Afei sɛ ɔbɛtena ɔman no akonnwa no so na wɔnim sɛ akunafoɔ wɔ hɔ na ɛnyanka wɔ hɔ. Wɔn wɔn nyinaa nso bɛtena ɔman no ɛbɛtete ɔman no pansam no because wɔhwɛ deɛ ɔmampanin fofoɔ hyehyɛ bɛpɛ wɔde bɛto kwan mu. Yɛ a Ewura Mahama baeɛ a wɔbɛsie ne nyinaa health insurance ayi nurses allowance wɔpere bɛsie ne nyinaa ma wɔka sɛ ɔman Ghana sika biara ni hɔ bio. Ɛsɛ ɔmampanin fofoɔ gye sika bɛfa wɔ hɔ. Ɛne bɛsɛ sɛ wɔbɛtena bu Ghana man. Wɔn sɛ wɔfa ɔman no sɛ ne sɛ Aba 4 years pɛ ɛna ɔbɛpɛ. Ɛde bɛ paa na ɔbɛyɛ ama ama Ghana. Ɛdeɛ ɛsɛ Ghana foɔ mo yɛ wu sɛ ɛna de deɛ wɔyɛ no ɛne bibi bɔ mpa gidi ɔbɛbi ɔbɛbɛ tɔ no. Ɔbɛkɔ so atoa so ama ɔman no pay education no enjoy. Fantastic, medase. Good morning. Hello? Yes, sir. When you? Good morning, Tairo nye. Yeah, Tairo, mami nti o. Ah, mami nkyɛn lɔ Ivan Samankwa, Alhaji Nje, na madam Alhaji TJ Kontompo, mi nkyɛn no paa. Akra wɔ ka sɛ yɛka abraman sɛm sɛdeɛ boys no yɛn dum yɛbɛtumi anya abotrɛ a mobobɔ no nti no yɛn dum yɛtumi nya abotrɛ mo nso deɛ mo sɛ motumi nya abotrɛ na ɛkɔ mɛfa kɔti kwan so bi na ɛka na ɛbɛboa wo sɔre sɛ akufo ado mo yɛ ni hɔ na mo sika kɔ mo kɔ hyehyɛ mpo sɛ Ghana ayɛ deɛ adwuma ni hɔ adeɛ akyi na akɔfɛ na tɛnɛ otua deɛ Ghana ɛkɔ nkɔla mmambu ɔmo nni abotrɛ nea mo yɛ nie yɛn dum yɛ abotrɛ a ɛbɛyɛ no Kosi kwan so ampɛ sɛ mo nyɛ kwan bia so mo nyɛ yie Ghana ayɛ den no a wɔyɛ nea wode ba a mo ba bɛ na wɔde ba Ghana ni hɔ a bɛɛ na wɔde bɛba Ghana. Medase good morning. Ɔpanyin Martin. Fantastic me deɛ ɛyɛ efrɛ ɔsɛ kasa firi. Yɛfrɛ me sɛ Swansea me kasa firi Boshen. Sɛ Swansea ma Ghana foɔ nte wo nka. Ah me nkyɛn na Kwasi Alhaji Ghana de sɛsi ami. Ɔba ɛɛ ɛɛ ne nua ne nua bɛrima bi a ɔbɛkasa kɔɔyɛ no. Ɛɛ nokorɛ Nyame anim ni, sɛ ɔka sɛ deɛ ɔmaa ma ɛba 4 years ɔmmɛyɛ hwee a, ah yoo yoo, but deɛ yɛpɛ sɛ yɛka ma no te aseɛ ne sɛ, yɛn Wura Dankwa Akufo Addo baeɛ paa, adɛn na ɔbaeɛ wanka biribi mmienu pɛ sɛ wei ne bi a ɔbɛyɛeɛ nti aboa Ghana? Ahokyerɛ, ahokyerɛ, ɛne korɔno amammuo mmom baeɛ wɔn bɛbuiɛ. World Bank ammɛte mo to. Yɛfrɛ bi sɛn? Naanu yi a MTN fo amɛtem kɔ relay si sika ɛde maa mo. According to Ɔmanpanin Dankwa Akufo Addo, wankasa 34 billion Ghana cedis na eh, eh, wɔnyaeɛ. Ana wɔn ayi si 17.7 17.7 billion Ghana cedis. Ɛnka 16.3 billion no ɛwɔ yi. Hwɛ nneɛma esi wɔ bus, Afɛdɔben, Kwame Owusu baako nom. Hwɛ nneɛma esi ɛ galamsey issue nom ne adeɛ wɔ kurom a. Mo baa mo sika taasesɛfoɔ yɛ kanka mo abɛtu aseɛ wɔyɛ mo sika mo bɛgye ɛnɛ Ghana ni bia hunu sɛ sɛ mo kora mo akorɔmfoɔ ɛsen deɛ na mo ka no ɛnɛ me ne wo kasa yi sɛ w'ani bɛkɔ sɛ wobɛtumi atɔ cement a sɛ w'ani bɛkɔ sɛ wobɛtumi atɔ iron rod a ɛnɛ koko ne wakye di wɔ kurom a wonni sika kɔ akɔdom sɛ kɔtɔ adeɛ aba kurom a aba fie a wokɔ nso nna bi ntɔ ahomɔbɔ ne nsɛm mo hyɛ santoa mo so meda ase. Fantastic. Me so meda ase. Wobɛtumi de w'adwenkyerɛ aba na yɛdi nkɔmmɔ. 03224 98035, 03224 98036, 03224 98037. Woba na wode w'adwenkyerɛ de ɛde aba. Good morning. Hello, good morning. Boss. Fantastic. When you? Ɛka so JB ne wani. Of taxi drivers. Fantastic. Aka Agogo Sii Kɔkɔ na ɛkasa yi. Yɛnti o. Wei deɛ atwoma wɔ bɛgya nɔ ɔmo afoforɔ kora ɛduma ɔmo organizer Maame Dora ɔda tu yɛsrɛ mo hwɛ na mo na koka ɛna ayi ko nti ɔmo tia hɔ a na ɔpanyin yi a obi ti ba bɛgyina ka sɛ ɛ Nana Addo de ba de Nana Addo ayɛ a yɛ a na mehu asɛm a menka na ɔpanyin mepa kyɛ o yɛka obi a wɔbɛdi ɔman so ama obi a ɔwɔ Ghana biara nya ne so mfasoɔ a, sɛ obiara tumi hu sɛ Ghana sika a yɛ Ghana yɛn nyinaa yɛdede toɔ yɛnya no, ne yɛn nyinaa yɛnya kakra apɔgya a. Apart from Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne Ɔmanpanyin Kufuor, hwan bio? Sɛ free SHS, Hwɛ ayi health insurance misa ɔmo sɛ ɔmo baayɛ no Mahama ɛyɛ ba ade paa na ɔde bɛsi hɔ a ɛsɛ sɛ ɛma obi a kuro bi a ɛwɔ Ghana ha biara mu tumi nya so mfasoɔ bi ɔnka me ntie. Ɔmanpanyin tumi gyina ka sɛ light bill ɔmo a wɔtua kɛseɛ no ɔmo mfa no kwa, ɔmo a ɔmo ɔmo tuatua dodoɔ no nso no yɛate mu fa de ama ɔmo. Wɔn na ɛbɛtumi ayɛ saa ade wei. Enti Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne NPP amammuo a wɔn mu bu no deɛ ɔpanyin, ɛyɛ ɛyɛ soronko koraa o. Meda ase. Yɛdi nkɔmmɔ wɔ fie ano mu sɛ Akoma 87.9. Now join us live on Facebook. Wobɛhu videos ahodoɔ a ɛkɔ so wɔ Fɔmina ne Brɛman ahodoɔ. Nsɛm a ɛkɔ so wɔ Brɛman ne Fɔmina nyinaa no, yɛde ne nyinaa de agu Facebook page Akoma 87.9. Baba menka wo sɛ ɛnkyɛ yɛbɛkɔ so over na yɛakɔ Atosu dwam hɔ no yɛ ne NPRA, that is the National Pensions Regulatory Authority. Abusuafoɔ, saa asɛm wei, saa nkɔmmɔ wei, ehia me, ehia me paa, ehia me paa. Nea eti ehia me ne sɛ me menya aban adwuma. Yes, but wo so betumi de wo ntoboa kakra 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 de ato hɔ. Na anigye sɛm na ɛwɔ mu ne sɛ after 5 years, tier 3, after 5 years wobɛtumi akɔ akɔgye accumulated sika no a watiatia de agu hɔ no mu nyinaa na so de ayɛ biribi papa bi na biribi asɔ tumi akɔ yie de ama wo. Good morning. Hello, Jerry. Good morning. Yes, sir. Bacho wani o. My K taxi driver of market. Fantastic. Taxi drivers, ɛnna na yɛ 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 twɛn mu ɛwɔ Atosu market. Yɛ yɛ ba o jebi yɛ ba den den den. Fantastic. Maa mo ká mi sɛ nyame adum adwuma na soso. Nyame ni n'owu yɛ no wa o. Aha. Mɛsɛ ɔsɛ de kɛwura so odi kan fɛ sɛ ɔde obi kɔ baabi. Yes. Ɔkɔ aba. Saa namba na ɔdo ɔmo ɔdɔm kɔ baabi jebi ezo nu deɛ ɔmo yɛ. Ɔmo fa na ɔmo sika no wie a na ɔmo san ma ɔbi aka ho na ɛkyɛn deɛ wogye yɛ no. Wogye sika no wie a wobɛdu adeɛ nkye ho. Ei. Sɛ ka wafoɔ no saa na ɔmo yɛ o. Saa. Dabi na meka mekɔ na meka kyerɛ wo no. So ɔmo ne hwɛ. Ebi ato obi ana. Kɔ baabi baayɛ no. Ɛsɛ ɔse. Apart from wo ebi asa to obi nipa foforɔ bi ma ana. Ah, jebi ɛma na ɔmo wuwu baabi ne ɛhu ɔmo nyinaa saa na tie o. Ɔmo ne sika no ma owia adeɛ nkye ho. Sɛ ka wafoɔ no dwuma ɔmo di ano ɔbɛtumi afa drɔten na sika ada mu. Wo charge no wie no ade ma wa na wɔsan ma deɛ dɔɔso koraa kyɛ na ɔcharge yɛ wogye wie adeɛ nkyɛw. Saa. Nipa no dɔɔso na ɔfaeɛ no ɔmo hwehwɛ nipa korɔ dɔɔso na ɔkɔɛ na ne kawura so ɔkɔ ɔkɔɛ na ɔbaeɛ na wɔn nyɛ adwuma bio ɔmo hwehwɛ nipa korɔ deɛ bi ɔmo no. Meda ase. Ei! Nea ɛkɔ soro no. I see. Good morning. Hello, good morning. Good morning. Yes, sir, Pacho, when you? Yeah, me Pacho from Yakubu Dombote. Kaira na mbutu amine okate. Yakubu Maminti. Yeah, mɛfa nkyɛ kaseɛ paa ɛmfa ma Joseph Yami, ɔna ɔde ne ba yɛde ne ba national organizer na mekyɛ fɛn sɛ Nana Kwasi NDC yɛde gyina kyama baako.